Attention TV so. Mɛsɛ sɛ wobɛ like, asubscribe aba yɛ channel no so, adi yɛ Bronya anaasɛ adi yɛ Christmas this celebration a anaasɛ occasion a ɛɛbɛn na yɛn nso yɛde nneɛma pa bɛfa ɛyɛ channel yi so de abrɛ wo. Wie nso a, wobɛgya comment kakra ɛwɔ ɛtoɔ na yɛakan ama wo. Wɔn sɛ Nana Tornado wɔ no, ɔhyɛ ɛyɛ US wɔ nsɛm ne ba na ɔtɛ ntentan so bia na ɔno nso abɛtoto bi agum. Nana Tornado sɛ Ɔkatakyie Afrifa sɛbesɛbe wɔyɛ ahantan, wɔ mmu adeɛ na Ɔkatakyie Afrifa pa kyɛ sɛ ɛyɛ Angel TV hɔ na wɔte na ɔde ne buabuabua da bi a n'ano gɛgɛgɛ na ɔkasa tia sɛbe asɔfoɔ ne aman mu mpanimfoɔ no. Wɔnyɛ wɔ biara ɔte wei nso. Nana Tornado sɛ ɛyɛ Ɔkatakyie Afrifa te wei nso, wɔnyɛ akɔla o. Wɔwɔ nananom nyinaa ɛwɔ US a meka sɛ ne ba awo ɛwɔ US a ɛyɛ Ɔkatakyie Afrifa wɔanya nana. Ɔkatakyie Afrifa de ano yi aba abrɛ ɛyɛ Tornado. Sɛbi wɔ se Tornado ne ho nkapo nkapo te sɛ deɛ a yɛde no noa apetehye no. You see, wɔ se no na Tornado ne ho nnadoa nnadoa sɛ nea yɛde ne noa apetehye. Na Ghana ha sei no, wɔbi yɛ sɛ wɔka nokorɛ pɛ, yɛse nipa no mmu adeɛ anaasɛ wɔyɛ ahomasoɔ. Ma yɛntie Ɔkatakyie Afrifa ano yi ɔde ma Nana Tornado. Hey hey hey, ɛyɛ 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 flowers, hey, ɛyɛ ɛyɛ sɛ mo nyɛ dwene na medwene mo ho paa na mede fɛ saa asɔfodie no a na sɛ de mɛsi abreki mo efisɛ mo adwene ni mu ɔha. Emu otia. Emu otia. Wɔn dwene yɛ anasi na afei yɛ pɛ spirituality de aka ho. Na ɔman bi a mefiri mu ɔ Kofi, yɛhunu sɛ obi da soronko a, yɛde ne ba fam isɛ sɛ yɛde ne bɛkɔ soro. Ɔman bi a mefiri mu. Kyiwaa sɛ wɔɔkye no. Ɛno a Kofi, ɛno a me babaa ɛwɔ US, me second born, ɛna ɔfrɛ me. Na ɔfrɛ me no, ne nkɔmmɔ a wɔredi ne sɛ, in fact, ɔfiri UK na kɔɔ US just recently a. Na nkɔmmɔ a wɔn ɔne ne maame di ne sɛ ɔkɔyɛɛ test just as ɔkɔɔ US no na wakɔyɛ test. Na ɔkɔyɛɛ test no, ɔma realize sɛ ne IQ ɛyɛ higher than ne mate no. Tie nie o. IQ no. Ne IQ, ne mental faculty, yɛde reason no na ɛnyɛ nwanwa. Akwadaa a wɔtumi mímí ne ne di nkɔmɔ a, wɔtumi ka kyerɛ mímí sɛ, "Ɛ ɛ daddy, you know what, I will call you back, I have to think," mɛdwene. Ɛnso Ghana ni papa na ne ba ketewa 8 years, 7 years ɛka kyerɛ n sɛ, "Ɛ wo de gyagyagya ɔkeka na me mepɛ sɛ mɛdwene." Ka mbɛte ase. Ka wobɛte ase. Mma bi a bɛdi ana wankasa. Wɔsi gyagya na me de mɛdwene, I will get back. Abigail, ɛna ɔmo se ɔmo hwɛ ne mental IQ a, ɛyɛ higher than ne age mate. Etu nim dɛ ɔmo yɛ na ɔmo sɛ ɔmo kɔfa biribi sɛ psychologist o, sɛ deɛ bɛn deɛ bɛn amena bɛyɛ no aptitude deɛ bɛn deɛ bɛn, na ɔmo wie a, ɔmo aseparate no afiri the usual class ɛde na kɔka selected class bi, and the whole school ɔmo choose nipa four so ɔka ho. So ɔman bi a mefiri mu, yɛhunu sɛ obi adwene no ɛnyɛ normal te sɛ yɛ deɛ no pɛ. Ei, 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 ei. Wahunu ɔman yɛ ɔmo dwene yadwene ne ho adwuma. Ɔmo so ɔmo notice sɛ akwadaa n'adwene no is not the normal adwene, and for that matter, yɛ separate ne firi ne yama ne special care and attention. Exactly so. Very. Yɛdiedie da bi o, yɛde pamo Kwame Nkrumah na wɔyɛ no, ɔsɛnde ne wɔ wɔ ɛna ɔmo nfa courses ne bebree mu nkɔlaa no na ɛyɛ kɔ yɛ ha yi ɛkɔlaa ketekete mu ɔkɔ na ne books yi sɛ ɛ yɛda ɛyi wɔnda na bɛ hwɛ mi wei no sɛ wɔn mo yɛ a English Language Arts meboa na yɛwɔ first, second and third. So those who were first, those who were second, ɛno no onya first. That means up to three, the marks is up to three meboa. Ɛna mathematics content, the marks is up to three, onya sɛ first. Ɛna ɔbɛyɛ ɛyɛ life no sɛ yɛdeɛ bɛyɛ, ɛno nso onya first. Ɛna engineering, ɛno nso onya first. Na ɔmo sɛ daabi, ɔmo ahu sɛ ne IQ ɛwɔ higher, eti yɛ select ne firi na wɔn bi a mefiri mu deɛ, yɛsɛ katakye no ɛ n'adwene korɛ ɛ wɔyɛ dwɛ, wɔyɛ arrogant mo mo saa nkurɔfoɔ yi mo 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 saa na ɔmo de yɛ Akufo Addo. Saa pɛpɛɛpɛ. Na Kwame Nkrumah wɔyɛ dwɛ. Na Kwame Nkrumah wɔyɛ ahantan. Ɛnɛ wɔn nso wɔn nte Kwame Nkrumah so bi da. Kwame Nkrumah pere ne ho. Na Kwame Nkrumah pere ne ho. Wɔn kɔ kɔgye fa ahodie saa yɛ dɛ. Ɛnɛ yɛ wɔ nipa wɔn adwene mu wɔn dwene sɛ Kwame Nkrumah pere ne ho gye fa ahodie. Ɛwɔ abere a na wɔn ahyɛ nkoasom mu 500 years. Freedom. Na nka wɔn pɛ ne saa mum. From 14th century to 20th century. Eti 1471. 1571 ɛyɛ 100 years. 1671 ɛyɛ 200 years. 1771 ɛyɛ 300 years. 1871 ɛyɛ 400 years. 1971 anka bɛyɛ 500. Ɛduru 1957 na Kwame Nkrumah se daabi. Nkurɔfoɔ no se daabi. Almost 500 years and still Kwame Nkrumah pere ne ho. That is the IQ of the people. Nkurɔfoɔ wei, manfoɔ wei, wɔn na ɛpɛ sɛ wɔn sesa akadakyi. Mɛ, nsi. Na nyɛ asɛm ne yɛnka. Yɛsi katakyie no wɔyɛ dwan no wɔyɛ arrogant. Na kyɛ sɛ kuro wei wɔ biara ni wa wɔn kɔ fa firi he fa o. Kyɛ sɛ obi a wɔtumi hunu ɛ me asɛte me right ɛ me kama adwene me ma wo nka nhyɛ me ɛ me ma kotokoto ne nneɛma funu tantan. Yɛsi daabi wei deɛ yɛbɛmoa no. Wɔn abɛpɛ kwan bi so amoa no. Ɔha adwen na ɔyɛ arrogant. Na ka saa arrogant wɔn kɔ sua firi hin o. Ɛwɔ amere America Rush Limbaugh bi a yɛsi no wɔ hɔ for over 40 years. Rush Limbaugh ka n'adwene kyerɛ nkurɔfoɔ saa. And the people were okay. Yɛ deɛ deɛ daabi. Daabi. Katakyie no wɔsi deɛ yɛ ɔha adwene ɔyɛ arrogant. Kofi na ɛnyɛ asɛm ne yɛnka sɛbisɛbi mpere aduasa nipa a ne maame awo no a yɛnim so ɔyɛ ɔbaa o sɛ bɛrima o ɛde nnadoa ahyehyɛ ne ho ɛne nam kurom ha ɛtumi nya akokoduro so ɔno bɛtu katakyie fo sɛ meyɛ dwan na mensesa nadoa hyehyɛ ne ho nadoa hyehyɛ ne ho sɛ deɛ ɛkɔ noa petition more fire more fire wɔsɛ mmɛn katakyie wɔbɛtu mmɛmɛfo sɛ meyɛ dwan na mensesa freedom nka baa ne sɛn efisɛ katakyie no yɛ different wɔno deɛ wɔn behave so obiara a yɛnim no na wɔka n'adwene wɔma biribi nhyehyɛ yɛsi yɛn mpɛ ne saa o yɛmpɛ no yɛsi me babaa n'adwene no ɛnɛ nyɛ nwanwa yɛdeɛ deɛ ɛbɛmoa wei me maame akosua abene wɔ ase medi mfie 3 na nipa bɛtie m'anum asɛm saa pɛpɛɛpɛ enti ɛyɛ mmoa sɛ meyɛ saa adwuma yi na enti mohunu sɛ Nyame na de firi soro maa me. Yɛyɛ me ha adwene ne yɛboro me nua me maame eh, me nana afie atuduro ne yɛboro me nua ne ankosi aga ɛnkosi hwee. Enti deɛ mohunu ne nnɛ no manfoɔ no bebree ahunu atwam na mesua koraa na ɛno koraa na menya nhunu sei ti mo arrogant no deɛ mobɛtumi ayi so ɛnkɔ ɛnsesa hwee ɛnkɔ bangyara ɛnkɔ bangyara Abigail, me mo mo nsesa mi o. Nkurɔfoɔ yi, saa nkurɔfoɔ yi, ɛɛ me mɛsrɛ hwee mfiri mu. Ana mo gye radio station no a ɛnɛ Mark Zuckerberg ebi ne ho ahoa ne adeɛ. Ɛɛ yɛkɔ tena social media yɛbɛsa akasa mo bɛti. Yɛbɛkɔ afuom ɛno kɔ sɛ yɛbɛyɛ ɛyi na firi afuom yɛdɔ ma mo di nyinaa ne yɛkasa fam yɛdɔ ma. More fire. Powerful. Paatwo apetehye no yɛ nua a yɛde nnadeɛ na ɛnoa anaa? Mɛsɛ sɛ wode wo comment bɛba yɛbɛkan ama wo.